Semina, and the sea and a friend at the end. When you go on our way home by the airport, as I am. Some of them say, "Fear the I watch night." Now, what I had one say, "One pie." When you are no, a brenas, to say, who solitaire get us on one pie. Followers of Christ Brand International. So for some Daniel. Yeni edi dimeti Takade for Yamishamu. Kepos for Yamishamu. Magazine Yamishamu. Tepa Yamishamu. Techimai and crime. Libya. Ye boni e jamai. Jumedi eni mo na eti. All night session e wo Kumawo Studios ana wadi gusu. Fra wonu ya bi say ebre na so na botaya ye wa han say baba bompae. Sa wa mompae na wotena wa saa na wa mompae a minua wo ko nso hwem. And it Friday bia say de bia ye no. Asori mpani fo na wa no. Ye no mbadi djuma every time way about 3 o'clock there. Mini amenda. Your lines na egu studios no so no egu no screen is no. De bia da mo de message ba. Ye to aso ye give messages no. E de na be say rade ya ma one if you da we. Fa o message ne bra. Mamon friend lines no. Na your message or prayer request we say send na person rade yama me edu say ya bom paya minia and na rade be rade na ne maso aye ne ma amen you sama me amen ya hye dwumade na se ano no e no miensa na di dwumade no be ko na wiye say nya rade adom a say nya rade na aya kaye kwaye ne hwan beye de na efiada bia etumi abaha nya wa hwa yankwaso wa boye kra ho ban no ni di Jesus amen fra wonu abi sadwumadi na hyase ayam paye mo amanya danse abofra ye nyina mo ye temo nka ye pon ye kwa bi mo frɛ wo bon paye ma me sansuo si ho menya danse ebre na so sɛ wo ka de awrade aye Erade na wasoma ye wa ha no de bia oya de foforo last week oya nyama foforo this week obeya nyama akonanim amen wunya mistake so de ofide na to ha mo amode message edika ba nyina ye be kan ma ho ebre no so a ye fa phone lines no so a ye wo studio number bi wa ha de bia di tudwa eno so by 2:30 na ye bia phone lines na tum enne ampaye be den and empire by day. A all night session. If we are seeing now, Jatum. And it's even here, our Remy. Men, and your mom pay a sack of people say, you will not dance here. Then, so I dance here, already I say a from what them come say, I say a from Muma. Prepare a bay or heavy and who fear her. A radical 12. You don't bomb pay a radical fear her. Na wo benya dance here adanti na wo mfrɛ obi na obi so mfrɛ obi mo amhwɛ your Facebook no Kumawo TV Facebook ana ko YouTuber Sam Dakus TV ni nyina ya da whole life Facebook no shema obi na wonua so ehunu program no ye bremu yesise bompa yo COVID-19 bremu yesise bompa yo enu ti da de bia ya ba wo chan no ye ba so a ye kwa awrade anim na awrade de nasem hye ya en na nsem awrade de amaye a wo beti wo waso mu no wonti bi da ye nsem ahinta enioma abronsam ye de kokoam na awrade bie so kire ye and it bro this mystery ensem a wo wonti bi da ni abronsam wo ye a wo de sai nipa ana awrade ahu ye mobo se me de sai nsem na hyema no muni nipa nkobo ho mpaye na na dia asem na awrade dia asoma ye ebre so abeti Yakob asem
yɛbɛ sɔre awurade wɔ ha yɛbɛ de awurade ase dwumadie ne nyinaa nkɔ na wie yɛ no na wɔhunu sɛ Nyankopɔn ɔyɛ nyame ampa ɛna asɛm a Onyankopɔn de asoma yɛ no sɛ arise and take your bed. Sorry na you get it. Sorry na you get it. Sorry na you get it. Ɛyɛ hinta samwa ewiase nyinaa hia. Yɛka sɛ sorry na you get it. Arise and take your bed. Ɛdeɛ ne yɛ pahyɛ. Afei na dwumadie no yɛhyɛ aseɛ. Onyankopɔn yɛ bebree ama yɛn. Adanseɛ bu so. Ɛno nti sɛ yɛba ha mɛmfa dwumadie ne ni agorɔ. Yɛbɛso sɛ yɛ biara yɛ ɛfiri sɛ awurade ahomebɔ no asoma yɛ. Yɛde dwumadie ne nyinaa hyehyɛ so. Mesrɛ wo yɛhyɛ ase a ɛnyɛ agodie. Yɛbɛda awurade ase. Yɛbɛsɔre awurade. Yɛbɛtie n'asɛm. Na yɛsa bɔ mpaeɛ. Na yɛbɛbie phone lines no so ama wo so afrɛ. Na yɛ lines na egu screen so sɛsi adeɛ. Meka kyerɛ sɛ fa wo text message fa so. Fa wo prayer request fa so. Ma yɛhunu baabi a wowɔ a wohwɛ yɛn. Wowɔ Azib a wo sɛ yɛyɛ abusuafoɔ yɛwɔ Azib yɛhwɛ mo. Mommɔ mpaeɛ ma yɛn. Wo sɛ mehwɛ ofiri nkran bɔ mpaeɛ ma yɛn. Baabi a wɔ biara ma yɛhunu baabi a wowɔ ɛde wo dini. Ɛno na wode message bɛfa so aba. Lines mmienu na egu screen so ne nyinaa ɛyɛ text message na yɛtwɛn. Na sɛ wode ba ɛbrɛ no so yɛ kenkan ne yɛbɔ mpaeɛ a meka kyerɛ wo sɛ wobɛhunu Nyankopɔn anim onyam. Wɔ amen ni so papa. Ewiase nyinaa nye so sɛ amen. Enti yɛfiri dwumadie no ase. Adɛn nti na womfrɛ wo nua? Mɛnna o na woanni hia. Yɛtwa yɛn ho sima bi ba a yɛde aseda di kabea bɛma ɔsoro Israel Nyankopɔn. Wɔno na ɔbɔ yɛn nkwa ho ban. Wɔno na ahwɛ yɛ so. COVID-19 brɛ mu yi nipa a ɛtete tɔ fam no nipa a ɛwuo no sɛ wonkwa da so te ase a na yɛ awurade. Sɛ wo ho ma asɛm a na yɛ awurade. Sɛ wo ba bi nwui a na yɛ awurade. Sɛ yɛtwa yɛn ho kakra bi ba a sɛ wate yɛn kai ka kyerɛ wo nua bi sɛ Kumawood all night session no ahyɛ aseɛ na ne yɛ mmɔ mpaeɛ ɛnɛ quotation biara awurade bɛba no trɔto hɔ na wowie a wo so akenkae onua dɔfoe mɛnda o na woanni hia mɛnda na ɔbrɔnsam n'ani abere ɛno nti yɛtwa yɛn ho aba yɛba siba kakra bi a yɛba bɛda awurade ase ne yɛasɔre awurade di dwumadie no akyi saa fa wo messages ne bra numbers ne agu screen so no fa wo messages ne bra fa wo messages ne bra Facebook ɛyɛ Kumawood TV YouTube ɛyɛ Samdakus Initiative ana Samdakus TV ana wabɛsɛ ho yɛ Kumawood live fa message ne baabi a wɔyɛ biara fa message ne bra wode fa Facebook ɛbɛkɛ time wode fa YouTube ɛbɛkɛ time ana wode fa live ne sɛ yɛka yɛ ho aba sima ba sɛ yɛba wobɛhu sɛ
amen Yakoswa de nyame ase nti baabi a wo wa wo hwe yem bi na no pa fi ase ase wo bie wa no de nyame ase dana se kada basia na bada baba le makata da basia na ma Yesu anope ye dawase dia waya ma ya na doso abra jeneti ase so yekita si kampem wanti mi to ye nkwa anano pa isa ye nkwa da so ti ase tachama da bojem moja di ye mu asustani erade ye wodo malapa anopa isa ya na wase ani ayeti afo yada wase diniye asedan ka mu di bebrebe ka bada basia na mama le ka da bada le mama basia na mama ya na mama me le ka bada basiki ya na bada basia na baba le onya me mama die wona wawu ya mabana dia kontrol ni achaye ya da so ti asia na ya wado yada wase wa huma brano bango ti yada wase wo shaso pani wa yebi ti yada wase wo dakasi awo di ado ti yada wase bada leka bada basia na mama seya na baba basia na mama yada wase nyame wawani asidanka abada baba le mama baba le kataya na bada le ka bada basia na mama baba makataya na mama baba le kataya na mama basia na mama waye mi kasenote asasa ya dawasio Kasenutia asasa ya dawasio akwa nena ya dewo anaseka anasire Damano bebre ne radia ya wa ye ho se ye sika pa ani ase ye ditia kan kamenu mienu ka ye ntumi da nanso de ye se ne se ye bie ya no ne ka che Yesu se anopa ye ma ni boni yo de wa ye ho na doso e pra jeneti ase so enti na anopa da bia wa wo hye ye bia no kwaso a bia wa no na fa ase da manya kopon sa de wa ye no doso anopa da na se kada bada le makata ya na masia na bada ya na mama be le ka bada basia na mama be le baba le kada bada basia ya na baba le makoto robosia na mama le kata ya na mama
Kindara bada baba baba siana baba baba. Lekata ya bada bada baba siana baba baba baba. Katolo bodo bodo sikita ya na mama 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 mama. Leka bada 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 siana baba baba baba. Kita ya na bada bada baba. Leka bada bada baba. Le mama mama baba siana baba baba. Ka bada basiana mama mama. Oh yeah, nana doye woda. Oh yeah, nana doye woda. Ah, oh yeah, Anope ya kwaswa de nyame ase. Tabre ya no guso ya kwaswa de nyame ase. Say wo message a wo pesa wo de ba. Wo pesa wo hawa da wo so no ni nyankopon ma be hye a. Ye phone lines ni na good screen so no. Sa de da mo ya wasa na wo twe ne be kwa apro be ba no. Na obi anya adanse ti kwaswa na fa message ne bra. Na nyankopon akoa wa ha. Wana ne nkrofo wa ha. Onya be ho ho mo no so. Ye betena ase. Ye be bompaye. Na obenya buaye. Anope ye kwaswa de nyame ase. So best sabre wunya kantre wunua bi so night na shase ya shase da eti fra wunua bi so wunua bi adanya ne no mo last week mo fra ya sabu ye group mo wada mo shaye no duma de na no pa ye kwaso no ti no pa ba bi a wo bi akwaso ade wa no so wo shase adanya me ase da na se wo kwaso goso ka bada le masata ya na bada ya na mama le ka bada le kata ya na baba le yesu ya da wase ka bada le ka papa le makotoro bosikita ya na bada le mama le kata ya na baba le masata ya na baba le mana baba kata ya na baba le mama le kada baba siya na baba le makata ya na baba le makata ya na basiya na baba le papa ya kwanti ya dawase wona ya kwacha ye mama boni ya na yeso mama habia na ya to madaya no ya da so tiasia na ya do kata ya da baba le masakata ya na baba le kato no bosi ya na baba le makata ya
na bada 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 ba. Le mama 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 le. Le ka bada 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 ba siya da bada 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 ba le kata ya da bada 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 ba. Kata da ba le masata da bada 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 ba. Le makoto do bo siya da bada bada bada. Le ka bada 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 ba kisa ya da bada bada ba le mama mama. Le mama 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 mama. Le bada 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 ba siya da bada bada. Jesus. Ka bada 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 ba siya da bada bada siya da. Le ka pa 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 sikita ya da bada bada. Le ka ta da bada bada ba sikita ya na bada bada. Le ka ta da bada bada ba sikita ya da bada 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 bada. Le ma ko to do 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 le ma na ma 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 le. Le ma na ma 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 le. Le ma na ma na ma na ma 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 ma. Le ka bada bada ba siya da bada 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 ba kita ya da bada. Le ka pa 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 le ma na ma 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 le ma na ma na ma le ma na ma na ma ma. Le ka bada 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 le ka bada bada bada. Le ma ko to do bo sikita ya da bada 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 bada. Jesus, Jesus, Jesus. Yada wase, yada wase, yada wase, yada wase, yada wase, yada wase, yada wase. Ohuma pranti yada wase, obaba pranti yada wase, oshako pranti yada wase. Wayamu yenu wadoye ti yada wase. Yada wase. Yawa yada so, yawa yada so. Oh my God, yada wase. Oh my God, yada wase. Bada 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 bada. Le makoto lo bosikita ya bada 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 bada. Ka bada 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 bada. Bada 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 bada. Jesus. Mama yan kantre nyame sa. Ya dana se. Oh nyame. Oh nyame. Yada wasio, onyamie. Yada wasio, onyamie, onyamie. Yada wasio da. Amen. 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 Hallelujah. Amen. And pepper so yet twice was the anima. Bible say, Yesu Christ, Otama Okono, Siminya Munyanka, Masuma Ochijira for Namanapa. So no Bamo Swam Benya Wote. Sabia Yasia, you won't with your soul, Crocron Cow, wow, Yawa Buao. Senya Crocron Cow, wow, Bua. Want to mean your beer, my ninja. As I said, yes, the way Sabia 2020 were dear, and water. And a one fire catcher, and Crocro said. And I no pay said the one fan the door by Yesu Christ and come here. And I no pay on fan who are then come here. And no man was stretch and so bright so. And I no pay on the other woman you cry nothing and was running with so I won't poor. Ubedi ye was as it was not on Cron and men who are then come who I won't water. And I no pay a catcher and me say. And no permanent who are then can say why so. Baby, be a war, shall be a beer or not. Not slang a man who to me in the summer one day. And why Yesu Christo di mo vampire. Ka bada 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 bada. Le ma kotoro bosikita ya da bada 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 bada. Le kanda bada bada bada. Le mama mama le mama mama na mana mana mama mama le. Another ye one day, ye one day. Kato basikita da bada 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 bada. Reka papa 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 papa. Masakata ya na bada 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 bada. Reka bono basikita ya na bada bada bada. Reka da bada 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 basiya na mama baba. Le makoto bono basiya na baba. Reka baba da bada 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 bada. Le makataya na baba baba baba. Le katoro bosikitaya na bada baba. Le mama baba. Le kada bada bada baba. Le makotoro bosiya na mama baba. Le mama baba. Le kada bada bada
Siyana bada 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 leka sayana bada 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 le mana bada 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 le makoto bada siyana bada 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 leka bada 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 siyana bada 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 le makoto bada bada le mama le mama le mama bada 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 leka bada bada siyana bada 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 leka to bada bada leka bada le bada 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 kado no bosia na mama baba le kado bada bada basikita ya da baba kabada basia na mama obra Madika ya kacha wo sese wo bedi ye krampa age se nyame ho nka ho eti wo kenka nyom ngoma na o se afa na ma wo se urade nyankopon poa de wasra no eti sa se tra wiase wo mu so bedi ye na sa okokro nyame wasra ni wo so a wo boa anapa bia wa no na tra wo okokro ntamutumi anapa bia ni ntamutumi e wa Yesu Kristo dimo ka bada le makotoro bosikita ya da bada le kanga bada le masata ya da bada le ka bada basi ya na baba le kata ya na mama
Rekada bada bada basi
ya da ba da ba da ba. Le mama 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 be. Le ka ba da ba da ba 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 ba. Le ka ba da ba da ba si ya na ba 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 ba. Le ka ba da ba da ba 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 ba. Le ma ko to da ba da ba da ba. Le ka ba da ba da ba si ya na ba ba. Le ka pa pa pa. Le ka pa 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 pa. Le ka pa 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 pa. Le ka pa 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 pa. Le ba da ba da ba da ba da ba ba ba. Le ma sa ka ka ya da ba da ba da ba. Le ka ba da ba da ba da ba da ba da ba ba. Le ma da ba da ba da ba da ba ba. Le ka ba da ba da ba si ya na ba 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 ba. Le ma da ba da ba da ba da ba da ba ba. Le ka ka ya na ba da ba da ba ba ba. Le ka ba da ba da ba da ba si ya na ba ba ba. Ka to da ba da ba da ba da ba da ba ba ba. Le ka ba da ba da ba da ba da ba da ba da ba ba. Le ma da ba da ba da ba da ba da ba da ba ba ba. Le ma ka ta ya da ba ba. Le ma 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 ma. In the name of Jesus Christ. Ya vampire. Ya catch a rade. Debia ya bananim. All night ya start ya nyana. Obi ho awanya dance here. And opa obi so hwehwe na dance here di mu kwan. Na sa wo ka wanu to my brother na dance here na pa. And opa na ka wanu tum. Ba bia wo hwe ye bia ne ya vampire. Na me shobo Yesu Kristo di mu say. Nyanko power dia dance here di kan na ebi mu no. Wo so no power di wa dance here be se wa fru mu ma. And opa ya vampire ka che dia be say. Ade biara ya yakoma so bisa ade ti sa abre akwa one. Na ye to what say ye vampire no. And opa Awurade fa hu mu aye ma ye. E wo Yesu Kristo di mu bi wa na vampire. Ka da vampire. Ka bada basiya na mama be. Le kada bada basikita ya na mama le kada bada baba. Le makoto da bada basiya na mama baba. Le mama baba le kabada baba. Makata ya da bada baba. Le kata ya na mama be. Le kabada bada le mama baba. Le kabada bada. Le kada bada baba. Le kabada basiya na mama. Le makoto da basikita ya na baba. Le mana bada baba. Le mama ya na mama. Le kada TV. Sabre sa wo prison. Sabre sa wo police cell. Na wo shokuma wo TV. Ala saya wo sabe wo kwa control the yes sabe ya ma wa no pa yesu se me ka cha wo sadi da so nya saya. Anopa ye de Yesu Kristo atwa wo fie ho. So wo be kwaso ahye ye na ne ye abompa ye de a Yesu Kristo obema wo su ne wo haw no adane wani gie. Anopa ye ka cha Yesu se so okwan ni ma Yesu ma
anɔpa ɔhyerɛ ma yɛn ɛwɔ yesu ti mu bie wa no na bɔ mpa yɛ kakyɛ nyame kɔkɔ sa anɔpa yɛ ɔhyerɛ kadabadabadabadababa lema kɔtɔrɔbɔsi ya no mamamababa lekadabadabadabadababa lema kata ya no mamamababa lema kɔtɔrɔbɔsi ya no mamamababa lekadabadabadabadababa lekadabadabadabadabasi ya no mamamababa lema kɔtɔrɔbɔsi ya no mamamababa lekadabadabadabadababa lema kɔtɔrɔbɔsi ya no
show pa. Come on, ya baba sister Brenda. After brother to my dear no, ya baba shafie, ya ba story nyame, na ya tie nyame akam, ya tia bompaye. Na be so say, one ngai no mpa ko a wo for. And ya father brother so far, ya be be the full life no. Ya number said ya da winning no see your life no. And ya 020 06 03 602. A brother so our friend. I want to walk here. Okay, can you put my name on? Can you meet my mama? Here. I want to look at. About the apple wash and flower pie. They chuck and want to knock a crab yapa and what you know. And your story will show. I did push her. I am a coupon here. On to meet her. I did not go. But you shall not come. I'm
Amen. Amen. Oh, amen. Amen. You try your host to make a crab because you can't so you shouldn't can Yakupon say what sign there in your back. Yakupon shed and shower pass when you but I will chain ye buy ye started ye just a 1 night your crowd, which let's serious why Nanyakupon pen one when you have bread. Sabre, I drew sweet dear, yes, Sabre cry. Your barber frappo, I don't mind him when and one more grown. Any adroye bebre aye homa iti sabre wo hwa me sabo nkunu so aye wo ye safo ma me ba ko a ono so yakopon sawo no so pa anopai no no ba be di yanim ana ya fro akọ adom ahimwa nanim iti sa wada me pese wo story sesi a na do nsi okọ hohoro wani na ye shase na ye story rade iti sabre ya me sebre pray ye be to sa pray ya kasa ye safo ma me di mai Abigail, what I've been doing, I am sorry.
Come on.
o sɔfo maame wo so Nyankopɔn hyira ne aboafo nyinaa sɔfo maame adi yɛnim ama ɔdɔm ayimba n'anim deɛ yɛwɔ hɔ dada na mmom wadi yɛnim ama yɛayɛ Nyankopɔn kɛse sɛdeɛ mema yɛnhyira no megye di sɛ saa so na wo so wayɛ nhyira nti saa berɛ yi no yɛbɛdane yɛn ho kakra kakɔfa nkratoɔ no aba na yɛfiri hɔ a sɛ yɛfiri hɔ a Bible sɛ Nyankopɔn wɔnkɔkye n'asɛm a nyɛ biribi biara ɔyɛyɛ nti sɛ wɔhye kuli aba ne deɛ yɛbɛyɛ bia no sɛ yɛyi Nyankopɔn asɛm firi mu a yɛntumi nyɛ hwee nti yɛtwa yɛn ho sɛm akakra bi aba yɛba a yɛbɛdane akonnwa no ama yɛn ankasa yɛ papa na ɔde Nyankopɔn asɛm a ɛsa nyarewa ɛde abrɛ wo nti hwɛ yɛn na nkɔ baabi a Nyankopɔn hyira wo amen Betana. Obo wana se atia kwaso na
Hallelujah. Oh, somebody Jesus. Oh, somebody Jesus. Oh, somebody. Mama Jesus. Mama Jesus. Mama Jesus. Mama Jesus. Hallelujah. Amen. The Jesus will feel why is all night session. A Friday bia. Live. Oh, Kumawo Studios. Followers of Christ Prayer Ministry International. Ye na radio hu yamobo. Ewe ye bremu. Ode na adoma bedom ye. Adom no so ye de ye adwuma. Wase ye nko wiase afa na nyina. Enti ye ni wiase nyina na ye all night no. Sawa hu de awrade ye. Ya de awrade ase. Ya sori awrade. O sori animu no. Me gidi sawa ye hira. Mu messages so de aba ade ma mo hwe Facebook ya mi hira mo. Message bia wo dia ba bia no ka hu se bebo mpa ya ma to me awrade dia ana wa dum ye bie na ka ye de nka hu ye tank ye to ye ni sika company ye da to na so awrade hu mabro na aso ye so sa wote ye nka men da fra wo nua bi se de wagire mu abo mpa ye asori awrade no ebra so se wutie na go asem. Amen na mbakra. Amen. Amen na mbakra. Amen. Jumadie no ye live e Kumawo TV. Facebook Samdakus TV. Ana YouTube so ye wo ho. Ba bia wo bia wo ye bia no. Fa wo din no message bra. E dia na be se awrade ye ma o. E we ye bremu. Ye na awrade hu ye mobode adom na adom ye. Ye no be bompan. Messages about the abandon so. Na everybody so. Me say mo frɛ alliance no. Mo frɛ you my dear no entimi nya frɛ. Ebra so a you be bie phone lines no. Eye 2:30 you be bie phone lines no. Na wo so wa frɛ. Se sie yi de Bribinia for message bra. Isaac ya te wonka. Wo se wo new abrim. Abrim. Nyamisha. Baby am free no say yetumi amodi na mfa nchaye. New abrim we Isaac. Nyamisha pa. Abigail. Oso do message aba. Oso ye mo mpa ye ma wo. Oso otafo. Abi. Ebra no so a obeti awrade nka wo video mu. Mo amodi voice note abany na ya boatie. Mami bi friend o say mu be lines na me nya. Nanso me prayer request ni. Mene wakasa ebre no so a bebo mpa ya ma sunsum biara tumi ne wona bioda amen wo amen ni sa amen wo amen ni sa amen ebre na so ama Nyankopon asem Bible say wan kwati na asem anya bibi oyoye dia asem na Nyankopon dia asoma Lydia wo hwɛ mi ya yensaka message no Lydia Nyankopon hira papa nipa gu ahoma no so amohwɛ no mo dɔso musema ye hira osori ye no kra na ayete motie no wonya nru ba bia ye babebɔ mpaye tumi no awrade de adom ye ode na asɛm ahyɛ ya no ene asɛm a wode asoma ye no ɛyɛ hintasɛm enya asɛm a ɛda buku mu abehunu ɛyɛ mystery broni say mystery ɛyɛ hintasɛm sorry na you kete arise and take your bed. When na kasa asem we ebra na so said ye ne mo se anwom na akokɔ mo ho no a muntumi na no me pese ye sadi anwom ba akotwa mu anwom ne ba nyina na wo siesie wakoma Nyankopɔn asɛm na eba na ye ogya Nyankopɔn asɛm na eba no ɛyɛ mframa Nyankopɔn asɛm na eba no ɛyɛ tumi wutie adwum ye ayeto yi adwum ne koso no ana wo hwɛ Bible no na wo fa wo book na wo fa wo pen na wo send message no all night session so for Daniel me ana ka meda baabi fikyire baabi kra no enne awrade ahomobo ewiase nyina ete menka tumi no so wa ha enwum a etwagui encha kra na woti ye de bokwan ya Nyankopɔn asɛm efi sɛ asɛm no tumi wɔ asɛm no yɛ nkwa asɛm no ebeyi ofi baabi awo asɛm no ba ho afi mama abi do
Nyamisha. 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 Meaning so hiti. Na nyankopon asem so hiti. Amen. Arise and take your bed. Sorry, na you kete. A command. Sorry, a command. Na you kete. When the bed to be a kasa asem when kwa na commanding power. Ah, be ka tell say sorry, na you kete. Now sorry a adenti necessary you kete. Fra onua e brana so. When ye Israel nyankopon asem. What did you to me amayen? Say yonko wiasa fa na nyina ne yonko ka asem papa no. Gospel ana obetie no. Sorry, na you kete. Wo Yesu Kristo dirimu sorry, na you kete. Amen. Baby a happy free bia sorry, na you kete. Amen. Adenti na o sorry a wo you kete. Why na command wo? Kete ye de ba de ana sese wo sorry na wo yi. Ena hinta sambi wo kete ho. A Awurade de adom ye, a ye be ka kire wo. Kete ye de ba de broni si bed. Bibini si kete. Edie ne pese ye ka. Tie me. Adie sa ye koye nwuma so saa ne yekobre. Na ye koye adwuma ne ye bra. Adie asen obia da de kete so. Ananya no kre. Ewiase di pa nyina pia obia ba fie e be da de kete so. Enti kete ye ba bia ye be da so na ya dwedwe ye ho anase ya tie ho me. Amen. Enti obia bra finally okofia okoda kete so. Adenti de yese sorry you kete. Di ye chika kra na bra no so a wo ba hunu se to me Awurade dia. Ewiase ha about 90% and I said 98% efie bia mu empa wo ho. Ade a eye common e wo wiase pa ubo wrafie bia mu a keta wo ho. Na tie o enamre mu na namafo ye hunu fo ani dua o a ye fra ne mpa o kane no ye fra de kete ani jugo kromu a ye wo ma na amotonton tete kane no keta no bode sa ho eno kra na ye nuanom kremofo ekọ ko bompa ya omo de sa kete di bi ene se ho enai de ye se eye fo ana mpadua ni nyina eye mpa enu ti se wo musa abrantie bi ana baba wa bi waduru ni mpani fie so a na wo boaboa no ho atu afiri ma me papa ho a ade edi kan a na ni ko ho ye de yen empa ubo hu se wakoye mpa efise uko han dan a de edi kan a se otosi mu ye mpa efise ye dan a obeda ye nyina ekoko school edan a na edam ade ba ko pene na ewo ye mpa de kan nyina woni sika kra mfa ho de hia na se obenya ba be di oti ato nti ye kakete ho asem a kete eye necessity eye ade a obi a yusu empa eye ade a obi adem ukwa abonte ko baba obeda mpa so ena hinta sem bi wo mpa ho kete so tie ni ye o onu adofo a wada wo mpa so a wo mbe so beti wani am ya bo mpa ye no empa da wo da so no ehu hinta sem Awurade de adom ye na mga se beti amen. Amen. Ena nwumre nipa be ye share off. Amen. Awurade ofra ye no on my mystery ahintasem. Show bronsam wo akwan bi afaso. O kwan bi afaso wie nipa, sai nipa, kum nipa a onnim da se Awurade betumi abie so. Na se Awurade fro no homo ba, no wa bie bronsam kwan a kirewo. Eno ti na wo ne ye bom pa ya wo nya adanse no. Keta na wo da so no. Empa na wo da so no. Ahintasem bi wa ha. Tie ni ye. Tio. Die wo mu ne se empa so. Ade ba ko wo mpa ho se awarefo eda so. Make ka nioma empa tumi ye. Awarefo se ntokoba mu ntam se de ya ade sa wonim se makoda. Empa so enema bebre na koso wo ho. De aka de wa wonim. Obi wu a
yɛdeda no de ɛmpa so akamam ha yɛ wei Ghana ha yɛ wei abɔhyɛ fam tie yi sɛ obi wu na wɔyɛ pani na wokɔ na yi a deɛ yɛta ka kyerɛ wo de sɛ ebusua na ni ate efi sɛ ɔmo de da nipa no wɔ mpa so ɛnɛn na biribi aba ɛne ti deɛ de da nipa ɛwɔ adaka mu na ka wokɔ na sɛ yɛ obi fie panimu pa ewu a yɛkɔ pɛ mpadua ɛne yɛde da no wɔ so enti ɛmpa baako no a yɛde da funu so wɔ so wɔn mpa na wɔda so no ɛho ahinta sɛm ne Awurade de ama yɛ hallelujah Amen. hallelujah Amen. sɔre na yi wo kɛtɛ Hallelujah. ɛyɛ command wɔn na ɛma saa command no ɛmpa ho asɛm ne yɛka kyerɛ wi wokɔ kɔnfɔndɔ kyi sɛ sie ya yɛwɔ bɛyɛ 5,000 bears a yarefoɔ da so ɛyɛ mpa no a ɛno nti bronsam ahunu sɛ adeɛ baako a ɛyɛ common ɛwɔ wiase de sɛ woyɛ dɛn a wobɛda anwummerɛ president wada minister wada US president adeɛ asɛ wɔ hɔ a wada wɔn na ɛwɔ asase so ɔso ɔna nti bronsam ahunu sɛ adeɛ baako bi wɔ hɔ a yɛadwene mmaa so ɛne mpa a yɛda so nti wobɛtea ne sɛ yɛsɛ na ɔnenam ha sɛ sia o na biribi anya no nanso ɔkɔdaeɛ no anyɛ dɛn ɔkɔdaeɛ no anyɛ dɛn obia ni hɔ a biribi anya no a ɔwu obi tumi kɔda kɛtɛ so ɔkɔda mpa so na muntum akye no ɔtie mu a obi ante sɔre bɛyɛ mɔ mpa yɛ o wo mpa no a woda so no ɛho ahinta sɛm na Awurade de ama yɛ sɔre firi mpa no so ne yɛmmɔ mpa yɛ na yɛmfa Yesu mogya ɛnte mpa no a woda ho no na tumi bia ne wa mɛda wɔ saa mpa no so obi kɔda na sunsum bi ne na bɛda awarefoɔ kɔda sɛ pɛ na ahomɔne abɛda ɔmo mfimfini ɛmpa so bronsam wɔyɛ ne firifoɔ na Awurade so apa ne ho ntoma ɛno nti na ɛnɛ yɛgyina Yesu Kristo mogya mu ɛkɔmande wo sɛ sɔre na yi kɛtɛ ɛdeɛ deɛ paahyerɛ yɛwura twerɛ no mu ɛberɛ no so a 2:30 yɛbɛfa wo kɔɔso no number na yɛdi ka yɛde ato dwa dadaada no tie ne yie paa 0200 603 602 woda mpa so woda kɛtɛ so wonsɔre mmɔ mpayɛ Yesu se nti moantumi anwɛn dɔnhwere baako mpo mommɔ mpayɛ a monkɔ nsɔhwɛm mɛnda o wohwɛ yɛ a frɛ wo nua bi ɛfiri sɛ nipa kɔdaeɛ no ɔna ɔbɔnefoɔ no si akyire sɔre na yi kɛtɛ ɛdeɛ na Awurade ka nipa nyamanneɛ bebree ɛwɔ abere a wada obi afama wu abere a wada kɛtɛ so ebi so kɛtɛ ɔmo gye ɔmo ni wɔ so ɛdeɛ kɛtɛ na woda so hona fam kɛtɛ anaasɛ sunsum bi da kɛtɛ no so bronsam sunsum wiase no meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ kɛtɛ nyinaa na yɛda so obi wɔ hɔ a ne sika da kɛtɛ bɔne bi so obi wɔ hɔ a na wareɛ da kɛtɛ bɔne bi so na yɛwura twerɛ no ma mu ahunu kɛtɛ ɛne tumi a ɛtumi ma nipa fa de kɛtɛ yɛnhwɛ Nyankopɔn asɛm Matthew chapter 9 verse 1 going to 8 yɛntie de Nyankopɔn ka kɔ anim ntɛntɛm na Yesu Kristo wɔtena akodoɔ no mu twa ba wɔn ankasa ne kurom ayɛ Nazaret kɔ anim wɔde onipa bi a twɛn wɔ ha wɔde onipa bi a wɔyare mubuo a wɔda deɛ so ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ kɛtɛ nyinaa deɛ da ɛfa adwene kura ne mu o wɔda kɛtɛ so ɛhintasɛm bi wɔ kɛtɛ ho ɛnyɛ kɛtɛ nyinaa deɛ da so ɛnyɛ mpa nyinaa deɛ da so o Kristo ni wosɔre abɔ mpa yɛ o fa wo kɛtɛ no wo mpa no a wobɛda so no fa kɔ Awurade anim ɛfiri sɛ Awurade bie w'ani a obi wɔ hɔ a awɔwɔ da ne mpa so obi wɔ hɔ a kakapɛ obi wɔ hɔ a nkɔtɔ obi wɔ hɔ a nneɛma a ɛnyɛ papa egu ne pa so
It is said upon the Daswa or the Cataso. And to me be Casso, a Jesus. Obia or Yari Mubu, a Busia for Swano, a Bucataso. I'm not in the bread, Jesus. And then okay. Na Yesu hunu say one money pan wakata so a wode ne bre no a wo hunu say a go fa wogidie no o ka kire obubu ani no say oba ma wo nto woyem oba ma wo nto woyem oba ma wo nto woyem na wode wo bone achew ko ani na obua na atwafo no mu na she atwafo no mu bi mo ka wo mu se onipa yi ka abusem ko ani na Yesu hunu won adwene no o ka kire na Yesu hunu won adwene no o ka se adenti na modwene bone mu modwene bone makoma mu na de ewo na die na de say obeka che woni pai say wode obone achew ana Yesu ka say sore na yiwu kete abra Yesu ka say ka wakoba to yam me a waba me ho no me ye final sayer me de meka na ye fa na Yesu Kristo hunu hintasem bi wa brantie no ho obi a wabubu abusua di na gu ketem ana Yesu se bu wogidie pa ana wa se wode ubone ya chew ka wakoma to yam ana atrefo no se ei na oni papa e ka bususam sei wan ni oni pa obetumi de bone ya che na Yesu hunu hintasem de se bronsama kwan no ono Yesu wonim ana o ka cha brantie de se de na den ede ba de na den se e be ka che oni pa se odo bone ya chew abrantie me se wo se sore na yu kete na Bible say abunum ho a wo sore na o fa de kete no adenti na on sore na wo say yin kete eya busuafo na de ne baaye e ba Yesu nkyai aden na Yesu ka kete ho asem aden na Yesu say abrantie ne sore na on san fa ne kete e kire se enye kete nyina na da so kete bi wo ho a wo da so se sie no se wan sori amompa ya wa wale begu obi wo ne kete de mpanti na wale egu efri se ahonhoma ko wiase ba ye nyina gu mpa no so obi ko da ye no wo sori anopa opeja de nse nyeyi opeja de nan yeyi stroke ache no eye kete so ana Yesu onima hinta sabi nyina no se hey krache sori wo sori so a sa kete na busua no de to so bae no yi kete no ne firi na ko emubuo no entra so biu amen enne ade biara ete kete so sunsum kete bia busua bo ama obi wo ho a me kache o se na dwuma ete kete bone so ye de kete bia chechire no na kwanto ya chechire no ketem na wo abusua de kete achechire no enne wo Yesu Kristo dini mu sorry free somebody yenum na you kete no to twere amen kete body biara ya sama wo Nazareth ni Yesu dini mu wo Nazareth ni Yesu dini mu sorry free kete body so sorry free kete body so I command you in the name of Jesus wo Yesu Kristo dini mu ha me ni o kasa se sie obi da kete bi so ne kra e ya fani mu obi da kete bi so bronsam twene kra ayeden afiri ni mu ene wo Yesu Kristo diri mu wo a wo da kete boni bi so a wo stroke ya chew no sorry wo Yesu diri mu amen sorry wo Yesu diri mu amen share obi a wutie be very careful ukọ baabi ni yeto mpama wa bompai enye mpa nyina na yeda so obi ko da mpa bi so abodam yeto mpama obi okoda so wansori bio edunti ewrade kasa ehinta sabi wo ketam o
ehintasem bi won padua so Bible say mommo mpaye na manko so hwem ene Awurade ka kire wo say sori fru kete do so na tena se na frɛ yɛn ne yɛn no mommo mpaye amen se tumi bi abo awura wo dem ho a wo ne wa bɛda wo mpa so a me ka kire wo say sori fru mpa do so na ne yɛn mommo mpaye efri na de ko tumi biara tumi no bɛda bio amen maame wata tumi no ni nipa bɛda wo so so wada wo ade bɛkye no na yɛnsɛm bebre Yesu say masa odobo ne achewo yikete no sɔre anya busuafo na eyi o wo ankasa kete body na yede wato so no ayede wa ba manim no me commande o se sɔre firi yare mu na yi o kete wo so wo kete no bayi amen 0200 603 602 ebrede so a eye 230 o frɛ a yɛbɛbɔ mpaya ma wo ɛdeɛ bɛ na yɛ busua kɛta a wote so wote kɛta bi so wabrabɔ mtumi nkɔ na ne mu da woda mpadua bi so ɛno nti na wiase nyinaa adane ama ho no sɛnɛ wode Yesu mogya bɛpɛte deɛ mo ho a tumi bi tumi ma wo mpa no so ɛfisɛ mpa da woda so no yɛda so fa adwene obi biara wo hɔ yɛ free kɔfanachi hospital biara woda so ene wo Yesu Kristo dini mo Bible say wasoma nasem na nasem ko say yarewa amen ene kete biara ya yire wato so say ya red say ya blue say ya yellow wo Yesu Kristo dini mo sare amen wo Yesu Kristo dini mo sare amen wo da prison kete so sare amen wo da prison kete so sare amen Yesu say sare na you kete amen every say me yenyame minim ehinta samu a ewo kete ho yango ye nimu bio ye ya utie followers of Christ Prayer Ministry International eye Awurade adumo ene bia so yaso amen anka ye ni asam yakawo wo he bi frita krade a ebre no so afre amen wo he free cry ebre no so afre me say awiase ha wan na ade esa won koda enti bronsaba hu se ahintasa bi wo ho a nipa nyina anim nanso Yesu no we Nyankopɔ prekope amen wonu wadim wiase nyina na onim bronsam so the tricks enti okasha brante no say arise and take your bed arise and walk and take your bed amen sorry na nante sorry free hienum sorry free bonyiyem sorry free dia otemu no wadwuma na yɛsɛn no ɛyɛ baabi a woda no a ɛyɛ kɛtɛ na woda so no a sunsum bi ne wabɛda sunsum bi ba wo nkyɛn wokɔda ya na sunsum bi aba kɛtɛ no so ɛnɛ wɔ Nazareth ne Yesu dine mo sɔre firi kɛtɛ no so na yɛ mo mpaye amen ɛnuanom ahintasɛm yi yɛne Awurade de adom yɛ amen yɛbɛbɔ mpaye ne ɔbɛyɛ asɔmmerɛ a ɔbɛtie yɛ no meka kyerɛ wɔ Yesu Kristo dine mo sɛ sunsum ya tumi ne bada bio obi nyoma nyina asɛe obi anim aguase all because of baby awada almost Awurade bia wani menna adanti na Bible say menna no wadi hia obi wo ho a obeso obɔ mpaye o wonya de ne ho kɔ kete say rim na sunsum bi afa no no wada enti e dra kete so bompae me se sɔre na hwɛ kuma wo TV frɛ wo nua bi a wada se beba sa keta ye de da so no ɛho nsɛm wɔ hɔ ɛni tie dia wo ka no TV de so no na Nyankopɔn na asoma wɔ mo sa wo ba sɔre na ne ya bompae a tumi biara di hɔ a betu ba kete so wo keta na sɛ wo da na waso dwo sa wo ne obi kura ka asɛm a na sa asɛm ne brɛ ne so a osema me break akara me koye den me nkoda na sumie den nanso obi da ho sesi a o kan na ni gusu a na mu achesi no obi da keta so sesi a o kan na ni gusu a na sama bi beche no ontumi na adanti na wo de nipa nyina ada na wo de ontumi na biribi wo ho aya fa keta ho
Bible say obubuani no yabobuani gu ketem ade ne ba Yesu bisa won say emre dodo sen how many years ana sa dipa no yehye no ketem ana ope odie how many years ana osika ye dia busua kete abobo so ani amampai now yanko ye no bi John chapter 5 verse 5 to 11 no yeti nyame asem kakra bi ne to aso because ye bread sha na so kotasi bia ye ka wa ha bia no me ka che o say eya hintasem o won te sa asem o ba bia awurade na hu ye mobode asoma ye wo se enne wo de tumi na mayen obi biara wo te kete boni bi so no enne ye commande tumi ni wa ha de be ka no na be ya djuma so ne ba ya mompaye na ba bia wo da no eno nti na wa bra bon ko na ni mu no yanko na onipa bi wo ho a wadi ifishia aduasa wote onipa bi wo ho a wadi infrinshia aduasa wote na ho omremu aha aha na Yesu hunu se wada ho no oye dai na Yesu ati na sam se saa onipa na wadi 38 years no what history bi afa no say saa nipa no wada ho ache obisa no say ana obisa brantie ne say wo pesa wo ho ya wodi ana ana nwumre yi wo pesa wo nya ahoto ana wo pesa wo adwuma ne yeyi ana wo pesa wo tukwa ya ana wo pesa wo ba wo pesa wo ware abra ni nie sabra no so afre message so afabra na ye ne obabo mpaye me kacha wo Yesu Kristo diri mu se me kacha wo Yesu Kristo diri mu se Yesu nka ho a se Yesu di abrabo ne mu a obi wo ho ya bobo no beye so many years ni se Yesu ankasa ye wa ha se you will spread the gospel and the gospel is about Jesus so obi akacha wo se Yesu achi no tumi foforo bi wo ha se ni hu minim Yesu no mehuno manya danse ona meso yen sanchene Yesu Kristo no watiase onwui dabio men fa woni go he cross so bio cross de ye de kai Yesu Kristo no was every cross no so more than 2000 years ago owo de asama tumi anye no Bible say what trust to me die what happen die what ye jani sanifa so hallelujah he is still alive amen enne otimimu amen na wo ka che wo say o pesa wo ho ya wodene o pa dance ana aya live kuma wo studios ko anim oyare ana brand ne say oyarefo no bua no say wo yarefo no bua no say owura mi ni obia onipa bi a say isuo no hu a ode me ko tade anu yo na se mereko a na obi adi manim kan komu onipa no a wo yare no a Yesu aba ne nche no wo de ne ho to nipa so onipa yi o pesa wutu kwan ana you afato nchen onipa yi o pesa wonya adwuma kese bi ana you ma meto nchen onipa yi o pesa wo ware ana yidie wo dada no to nchen eye Yesu nkoa ne tumi sa amen Yesu nkoa se Yesu bemu a bribi a wo pa bia enya wo fa enya wo nua eye Christ amen ana Yesu Kristo kacha abrante ne say sorry you get it hallelujah amen hallelujah amen 38 years obi te kete so ene kete no a wo mompaye na akoda so ho asem ye kan Bible say we did 38 years ana wabubu ana abrante ne complaining no we say oni obia o nanso nipa de ni besi ho abusua ne baaya no ana mo sekete ma no ana mo de si so he abusua bia sekete bone adi obi nkwa to so a won Nazareth ni Yesu tinimo sorry for owo mpaso sorry for owo mpaso sorry for yare mpaso sorry for kete bone so aya hintasem amen kuma o TV
all night session anko na betino Friday bia hwe wosom fo safo Daniel me na me di dwumade no ho chia me catch wo Yesu Kristo dire mo say adom ne mobrohunu wo dem ha tumi wo dem ha abusua bia sekete edi wadwuma asiso wo dia wo se no ano no wo be kwa adwuma na kwa kaskala efri say 38 years Abrante ri so woni abusua ni bia wo woni wofa woni maame woni obia nti se bofo ri be hunu nsuo no a na wo bia di nanim kan efri say kete na wote so no ye nsore ana Abrante bi ba ho Abrante kuma bi a papa no ko tira ho no na ye wo no Yesu Kristo o ye adwuma 33 years ana ofri asase so ko e nanso Bible say papa na no te ho no na wadi 38 years e wo yare yim ndina Yesu ti pen no ne yare no kra dey anyini che Yesu no and I am telling you sir e bia wo hwemi wo se na sofo be nie ya wo sofo kese wo ho wo bubo dia kese wo hwe kota kese I am telling you sir enye age ni de kasa ye de tumi e wanyankopon mu and ye de kasa yes obi atuntu kwai da abusua bi wo ho a ye nya adwuma wo e ye kete bonne wo say sankanya urade a kete kra ye da so no bronsam de soriti aye ye wo sunsu mu kete bi wo ho as ye sesa kete ni ma wa bla ba pem wadwuma na wo ye enko na ni 38 years ana Yesu ba ho no say hey mini wo wusori ye ne nkwa mina tumi wo me mu me ka kire wo say sorry na nante na yidien wo kete no kete bonne no ye sema wo no me nya ne ha ene wo Yesu diri mu yu kete no amen me si yi kete no mu amuda fiase me kacha bo Yesu Kristo diri mu say so di jije bebo mpa ya efiase mpa ya nsa ma wo efiase mpa ya nsa ma wo sorry free efiase mpa so efiase mpa prison bed wo you don't deserve it amen nanso abusua bi wo ho a ye di prison mpa abeto fie ho we ko ba ukutwa 5 years ba na wo so kutwa 2 years aba enne 2 minute urade dia amen wo di adom ye Bible say oto aso a ana Abrante no sorry ye wo sorry ya no sia kanka mafo no Judafo no Emranifo no anom say hey why na ka kire wo say you keten adenti no mo sia Abrante a wo bubu for 38 years o man kan tell say eye dey na otumi nante ye no mo bisa no question say keten no mo hu ye o man hu nipa no show me ka kire wo say sia wo na mo yi wo bidi bribia yawo wo keten na wo da so no bronsamba so da bia wonim say wo tumi nko wanim da but I am telling you say and na atamfo be hu no na keten na aso for 38 years no na wo waso keten no amen wa minisa amen Judafo di sia no asori fie no say why na ka kire wo say Sabbath break homedai fa wo kete kura ana Abrante hwe manim di no so hwe ne wo sabe yare no ne wo sabe yare no ne wo fra kuma wo studio so no wono na ade abeche no na bubu afiri wo so na wadwuma pagya enti ko fa bi sa wo say sister he na ko ye uko bani ana uko togo ana wo se da bi o eye all night session nyakobon grofo bi ba so ana me fa phone na me frɛ ye obo mpa ye no ana ye fu yare na gyae ana ware na ba why in the car say you get it was it your soma your sabe yare no wono na say me say me nya den ene wo Yesu Kristo dirimu ya yetete he obi da katabodi bi so a wo Nazareth Yesu dirimu me you free so wo Nazareth Yesu dirimu me you free so wo Nazareth Yesu dirimu me you free so katabiara obi da so wo hwe mo fie wo Nazareth Yesu dirimu katabodi biara ama woni magu ase wo Yesu dirimu me you free so me you free so me you free so me you free so na wo busu afo bi sa say na ye den na kwantu yi abiama wa so oh me kuma uti Nyakubon krofo bi a owe brem Nyakubon asra bongo wo mo na wo de hintasam mi bae ana me ne mo bompaye na ye bompaye di wie no ana akwantu kwan abie wo ba akwantu wo ba yare sa say Yesu nka ho a sa wonim Yesu a wayira eye Yesu nti ana wo hwe amen ewiase nyina hwe because of Christ
sɛ Yesu nka ho a me ka kyerɛ sɛ abrabɔ no wadwe yɛ sɛ wo wɔ fa bi a wo wɔ fa no bɛwu wadwe yɛ sɛ wo maame bi a wo maame no bɛwu wo busu panyin wo bɛwu Kofi Annan so o wa abusua ene wo wu ye ho na hwe abusua no sɛ wonim Yesu na woni da Kofi Annan so a wo wai enra ene ye 8 years a ɔmampanyin dada wo twaboko atames owu ye mpanifo nyina akɔ kɔ shefa sɛ wadi dada so sɛ wo fa ye president wo fa ye president a wo wai ba ye wo Yesu a ye wo Yesu a ye wo Yesu a tumi ni adom aye ne mu ma ohu da wo ye honhom woni ye natie woni ye natie woti ye mu oseme nka je se se na wonim no dia ena mpadua na woda so no tumi biara eba wo nchen ena wo beda eba oni omagu wo Nazareth Yesu dire mu sa tumi no ya brother se abrante ne se nye wo sam yare no wono no share me say arise and take your bed amen ede kataba na da so akabaya 5 minutes na ye the phone lines na ta so uwa jidie ye nya ya num mo amho ya da de amunim ene ye be bom paye me say so obi de wo mpa so a ena be sorry amen Lazarus no wo 4 days Yesu ba was share Lazarus wada because me wo to me say me command Lazarus no ba was it Lazarus no Jesus was pie Lazarus pie was hey munyi to mabona ni firi ne ho abusuya ye damu abusuya ye temu die hu kura ne se bribi ba fia obede no akasa wonko prince asem bia ba fie ayi aba program bia ba ehu hia se wokọ a ye be sekete boni ama wada so wo kata da wada so no wo de obi wo ha he me ka che wo Yesu dire mu obi wo ha e de se oda dem ba oda bonten obi wo se si a e de se oda dem ba sunsun fam no oda bonten na daje nyina gu so na warrior security bi anim bio enti odi oba ba to kata so a ade be che no na oba na dwane ko wode beba ba to kata so a ade be che no dwane ko e ya busia kata o ene wo Yesu dire mu ye be isa kata no amen aka 2 minutes Mama from a normal line no and they meet me fa 0200 uwa jidi afre 603 602 katabe ne yasama wa busuam abrante ya say ne wo sam yare no wono no share me say and ye be share wo Yesu dire mo amen ya bia phone lines na to uwa jidi afre na ya mompa ya mam Edie ba de na ye keta awoda so. Edie ba de na ye keta boni awoda so. 0200 603 602. And the radio wa dem ha. Na sab no ba ensa chani na di echi. Ye ba bom paye. Me say enne wo studio ha. Wo da keta boni bi so a. Abusu echi wa to keta boni so a. Hello. Hello, good morning. Good morning. Eba so di le be afre mi feel. Me pa cha mi freedom kwa odanchira. Me na me danu me ni so ti na hu tem program me ma ya. Okay. Uhu jumade ni na say. Nda cha say. Uhu jumade ni say. Oh, ayapa titi ama fa se efiada bia no. Me so na me ma yo 90. Ma cha WhatsApp de say. Me pa cha mi hyampa boya na me hu fa me yale Yo. Jina so de tie di ebewi ebebo pae e ani emobi why Erade mo yo na mi sha so we kai friend yes let me be 0200 hello good morning me ba so di ni be a free I show me free ba jo ka free yo ma so WhatsApp le say I show me free yo ya ti won ka WhatsApp le say wadaruma Acha masamene pleasure. So problem ke pa. Ame se abushiem. Minim me mai abushie. Ofo. Ni me ntankura. Wo de ye wo be kan nyina no Awurade nsem. Awurade ne hu ade kwa achi mami tie me. Awurade ne hu ade kwa achi.
ɛne yɛ mɔ mpa yɛ ɛbrɛ de duru a me say problem bi a wɔ abusua mu na bɛtɔ fam nyame hyira ɛne yɛ mɔ mpa yɛ wae monkɔ so ara momfrɛ ɛna mu nti deɛ wɔ ha hello good morning Oba no lower TV set no hello good morning me ba cha one lower TV set na betumi ne mo kasa hello good morning hello good morning me na na free here Patam free bla ma fla me ama yo ba cha wasa me say ba cho ba wale nya kola me wale ani asya jai me wale na eja me danso ana aso obi ne me aba benda aha ewrade e bo mpaye eti ene yenwe ne ye mo mpaye no wate nyame sha sa ofre ye afoforo so mra so ene ye fa be 1000 calls hello good morning ofra no lower TV set no hello good morning me ba ya lower TV set no menti ehun TV no good morning me ba to ni be afre yo takrade for yamisam but what sam say takrade apromodo yes what sam say what sam say menyam mpesa mo no mo nkai na amyo no so nyankofo no ma se wa tundu ana me ba so wo pe ale privacy yo ma ka no pai wo yo ejira so aya ye bo mpa ya de mo mpa ya wate rade be kai o pa yamisam so afre mongo so ara mon frɛ lies no awoma so yɛ hye hello good morning mon frɛ ɛyɛ lower TV set no na de nkasa hello good morning good morning hello good morning me ba cho din we be free but you free mo ko so free aha good morning but what's up say yo sie sai ba bompa ya ma wasam yate ya ba bompa ya ebre duro ne ya bompa ya ya de wonsam ni nyina be kwa awrade anim monko so ana mon frɛ 0200 603 hello good morning good morning hello me ba so din we be free me pa so friend ma dia me ka sunyai but you me wasam say I'm not saying something is radio and you cry, Batman and son. You do the ammonia cry. Oh, my God, is my home. My home, pa, why? Ever vampire mount. My home, my God, crown on a minute Cassano. Yamisha, pa, ever vampire mount. Hello, Mungo Swana, mon friend. Mungo Swana, mon friend. Obi wa Homana Swana, and Cassa. Hello, good morning. Good morning. Me Joe did be free. Yeah, me catch a friend, but make us a free search body. You, but what's I'm saying? Me catch you a 2 maybe I'm better no. Nancy, me no be that. I let him in the nurse and I want for. Aha. Anything, one thing I radia somayano. A bloody do near bonfire near Mobi Wati. Never be any man now for. Never be any man now for. But sorry, you get no. Hello, good morning. Hello, what Fred one low TV set no? Menti o who TV no so yes I nye. Mongo so na mo friend. Good morning. Hello, good morning. But you didn't be a free. Good morning. Who didn't be a kasa free wadaroma? That's your me friend a course me kasa free. You what's up say? A friend of course you can say you but I dear near my home pie mount. Sir, I just say, once you must you free of one for you, yeah, bonfire now those out to your friends. Why? A rather Kyle. Yeah, bonfire for out to your friends. Let me sound so afraid. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, but you didn't maybe I was free. But then I can't take it serious, much was I'm saying. You know, damn, no, be the me down, I am. You, me, black on your eye, but you,
ye bom paya ye bom paya ni emobi wate ye be ibre bi esi wa bom paya ni emobi pa na dia dance be ba next week why na mi sa so frɛ hello good morning mongo so ara mo frɛ numbers no munti dia wa ha o ye ba be bom paya o fra ye be bom paya ma hello good morning good morning bajo mama tell nigga say why bajo didn't be afraid free you what's up say you nyamisha so frey edu say ye bom paya what's up yate e de be kwa awrade anim ene ye mom paye na obenya dance nyamisha pa mongo so ara mo frey number no 0200 603 602 hello good morning hello good morning o frey anu akasa kase kakra good morning ba jo dini be free daddy efeno for dangwa ba jo o free hen free action takrowase you daddy ba jo WhatsApp ni say wadaroma ba jo masem ni say me debusiano na mfika sem so nyinye you ene ye you ebre no e be bom paye se si a eche ye fa phone lines ni na enche be bom paye daddy eduru wa ni e mom paye usika sabe ye wa eradisha so free masem da wase you nyame ka ho menemo ye on at no ai you ene enya pa next week so ene ento ye titiri ho ana me hu ai daddy e dance pa enti e be bom paye hello good morning hello good morning bajo dini say bajo dini what ba kadata kwasan kasi you bajo what's up say bajo hoye masha mti efi abusia no na ayi tutuki bo sabe do keta do pelo se de bokan you ni sepa bo na mai fifi you nyamisha so frey ba bom pa ya ma why you nyamisha ni enye menda e ba bom pa esisi a eche anta you nyamika o mongo so ana mo freu enne nyami tumi wodem ha amanwade be si wodem ha amen hello wo ahoma so yekasa o frey ya no lo TV set no obi aba ahoma so yekasa o hello good morning Hello, good morning. me ba so dini be free Mika jo mika kafika fo. you what's up But also me da was see na me ne tsi ne monster. Moya original na jamine moya. you Dan le so se. Ma ye me pa sofo. you Te me slow. why am no honemu ana Mika jo de bi o nya me sum ne mpai bom. you E je ho kra ne tiase. ti ase Na na se me so ni ho se. O ya le ti ase pa. se erade be bua why Pa jo yo. enti e bom pa ye bi eche ene ye mobi wate hello good morning So, senior ba jo dini be free no. me ba jo dini be free ya kasa kasa kakra me Aso me tipa no. hello o kasa no wa form adaroma what's up ne say Looking your you ye bom pa ya onko a sensuo si unche why onko a ye bom pa ya onko a na sa kwanche ko ma wo sensuo si unche Okay. nyame ka ho pa ye wie pe no ano oni ye bom pa ye ye guso a ye fa course no enne ni obenya gidi a befra ye no obeyi dikete amen wa obenya gidi a mon koso na mo fra ye me say wo kata body now that's so wonder so bio hello good morning I am a friend of mine lower TV set no menti e wo ho TV so hello good morning Hello morning no morning e ba to WhatsApp na say your friend say
What say? But so did the same. Maybe on him, master. You, him as I need a free hand. Kono. You must have the same. But the diabetes in the pressure. And I can't bomb my baby, see the whole nothing. Maybe meet me, yes, you. Mamma, come back to him. Yeah, bomb pie now, since you're so in check. You better than any years moja. Oh, no more. Diabetes repression in a big gunny. You. I didn't count. Cause one and your bomb pie. Hello, good morning. Good morning. But you didn't be afraid free. But I say, would you be a free? Because that's true, was it? But you was something saying. Maybe you one low TV set that yet to me in come. And I want to swire shepa to a darrow my old bar, no low TV set. Hello, good morning. Wow, our man is right through. And you hello, good morning. Wow. Oh, friend, no one low TV set. No. Now, where you are not free, you know. My one no question a crap. Hello, good morning. Hello. Good morning, but you didn't be afraid free. But you must have what saying. But I'm going to me. I'm going to you. Yes, we have for new yeah, bumpire, I was at 2 years for new why? Ya no si on Bible no. Na sa ya ne 12 so. O de adanse e beba. Ya mi sha pa de bia ko so ahwe. Ya bumpire for sa 2 years for new ti. Ewrade be ye sisi e. Enya o tena asem. Enne kete body be na oda so. Jesus wa. Hello, good morning. Morning, Pastor. Eba so di no bia free. Pastor, me free say jam. You, what's up, Mister? You say me no me papa me so jai. You. Yeah, bumpire ni amobi. Enche bia ba champagne bonase. Ya ba boy sa ba bumpire sa nyame ba wo fi ho why? Kato mate. Nyame shira pa sa o free. Shira wa anto bebre. Amen. Amen. You, me da se pa. Mon go so na mon frère. Aka break a crave bi dia champagne bonase. Nyame wo tumi so jew mentre ho enfo ni to onu obia so en awrade aba ho dem ho awrade aba TV so wo ba ba jew no mo dance. Hello, good morning. Hello, good morning. Me ba so di ni be free. Yes, I'm a come on so is a ma area. You, much what's up say? Me Irish. My man must say, diabetes, no pressure. So, okay. Say a bumpire. Fine, see ho. Let that in yesu moja. Now you are no one why. Diabetes, so pressure, omega. Hello, good morning. You, Yamisha. Any bumpire. Hello, good morning. Good morning. Never so dealing be free. The friend quite cynical at But so what's the same you read? Daddy, you know, Menana. One, a moment of my answer. Okay. Monquana snow. So near my new Quanasi. Okay. I don't to leave the Akos. I will be any upcom in an answer be behind it. Okay. And the cat bonny be a sama wonquano. Say a queer enemy a bonfire. May see a raddy bay of his at a bonnet so. It's a brother so say a bonfire near Moby Why. Yami Shroud. The matter of friend when you have to take a crown waiting as ye. Men tell who TV so. Now a bonfire was one near Moby. I got a crab in by Bonasa so. Into a bonfire near Mompire. Hello. Hello, good morning. Good morning. Was your dinner be a frame free? The Kazakh was it?
What's the matter? What's up, Mister? Person is my human queen. Yo, what you mind queen? You have a bumpire. My human queen. Yo, you have a bumpire. Catch a one beer with you matter so. She come on me from Miss Capana with your queen. Yo, and yet you have a bumpire. You have a bumpire near Bobby. Who by your dance in the ya? Who by your dance how much ya? Yamisha so free. Moboswana, mon frère, a brand yasso. Mon frère tete, and animal mumpire. And a muntidia buyer. O fra, me whom be our free. What seminal, me auntie, no radibay, I mean, yes, ya. Obi wa homan so yankasa. Sa we yamba homan so o fra no lower TV set no. Men tie hu TV no. Hello, good morning. Me bacho men tie hu TV no so lower TV set no. Hello. Hallelujah. Ahomano so yehye. Eye Nyankopon asem. Bible say asem be wi a dia kan yesekrene. Wo dia wo frɛ no. Afrɛfo aka kakra bi ne de masi. Ne asom paye mu. Eniti ebrede yaso. Frɛ yen. Sa wo gidi sɛ Awurade wo hɔ a. Sa wo gidi sɛ Yesu Kristo. Ono nko ade tuma ni payi dikete dia. Frɛ yesesi a. Ye fa afrɛfo be enum bi pɛ. Ye nyanum bi ka ho a. Na ye de mpaebo na ta so. O friend lo TV set no. Yo ba ho mano so ye ni nkomo. Hello. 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 Hello, good morning. Good morning. Me ba so di ni be bia free. Me ba so e femi ma because of Koko. Yo, you know ma so what am saying? I do asem ko yi and nothing so my pra 9. Yo, yeah, bumpire, and here mobi wate. And chapra, near champagne bonasi. And it's Ubenya dance, wate. If you had a beer, so any bumpire, why? Over from some now, Manaso, you have 4 calls. 4 calls to the bar. Hey, nay, Johnny, a cursing. None the past, I say, far dance here. Calls to the back and 9. Na ya camp abodasin ubenya dance sesi a kata bode be na odaso. Hello, who are homan so yini komo? Good morning. Morning, Safo. Me ba so din me bia free. Hello, Safo. Hello. Me ba so din me bia free. The cassette indeed until the tegwe. What's up, Mr. Kada fiti yan kontre. You must have done my home pie bound. So, how be brain say that kata sabi timisme da sabi do bida. Wo da kata so aso da na oni obi da. Ane. Erade be yes see a wate. Na temiti mani na mo bo pa na man. Yo. Ye ba be to mpa bo no so. Ye bo mpa ya na emobi. Sa de no hu bieu. Amen. Wo Yesu di mo. Okay, amen. Yo, aka ye 2 calls na ye bom pai. Aka afrefo mienu. Hello, good morning. Hello, good morning do. Good morning. Me ba so di ni be free. Hello, good morning. Me ba so di ni be akasa free. Utie wo ho TV no so a emwaye low TV set. Hello, good morning. Your family nana. Yes. Hello. Hello, good morning. Morning. Me ba jodi me be free. Your family nana. Because just asking for you. Asking for so much what say. Mama ni sisi. Achia. By 3 years in. One me grass from China Makan Bible. Yo. And a chance she can already to one pie mini standing at the Yo. What's about Sister Diana Yamisha pa. You have a bomb pie see why.
So. It's men Daniel Mompae. Why? So. Namisha, bye bye. Hello, good morning. Hello. Good morning. But your family. But so did you free? But you mean the stadium because the fees the conshine. You much of what's some sense, Sister. The patch me call 5 in 9 and can't continue to some bumpy now. Omunye nyanka da, e babo mpaye wati. Bachan. You. E babo mpaye ntijira so. E babo mpaye ani e babo mpaye why? To dia fato so na ani e babo mpaye. Nyame nka ho pa. Hello, good morning. Hello, good morning. Yede afraid ba dia nyina esi ha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Enne Ghana fo akasa. Ewiase akasa. Nipa bebre na afre. Messages bebre so wo yefo yiso. De nipa every ho de say, wo ba danse. Samu wo Yesu dia, ene Yesu ehia danse. Nenne Yesu no tie mu ne say, arise and walk and take your bed. Sorry nanate. Na fa okete. Enne obi say wodana ho mu na beda. Obi say ni fie onu ko asika ni ho. Obi say diabetes, obi say die mu nyina mo hweye. Diabetes ni pressure na kabo. He! Enne mo boy three Jesus. Wo amen no for mama. Amen. Every sense so obi nya wogye. Amen. Ye bom pa ya ka chere de say. Jesus. Enne kete body bia na ya say wabusuam. Ha! Won sam mo no betitija. Wonu asem bebeja. Obi a wo fie a wo hweye a woni ye bom pa ye. Kasa wo Yesu tire mo. Wo Yesu Kristo tire mo. Ana ho machi. Say ye bie ya no. Ne ye bom pa ya. Afre from frɛ. Omo ma tumi afre. A mo da kete boni bi so. Ene wo Yesu tire mo. Ye mpa ye no ko na wie ye no. Na danse aba. E wo Yesu tire mo. Bi wona bom pa ya. Ye te pere be siata. Libara baba baba. Ishote pere. Yesu kaya rada. Le baba baba. Papa ni. Kata boni bia. Ene wo Yesu tire mo. Kata boni bia. Ene wo Yesu tire mo. Ye commande. Kata boni. Ene wo Yesu tire mo. Ene wo Yesu tire mo. Le shapa. Le kabara. Libra baba. Ishabara baba. Wo baba na no mbe. Wo Yesu tire mo. Wo fi ani amampai. Ye kabara baba. Ye shabara baba. Ikabara baba. Ishabara baba. Ibara baba. Ikabara baba. Ishabara baba. Papa ni. Ibara baba. Ishabara baba. In the name of Jesus. Holy Ghost. Adie ya pa de say, we ya pani wo fi na niska. Obi say oda abusua no kapre. Obi say ne maye num, omu nyina ye yanka. Yesu say, make up. Mi nya mu yanka da. Ye bompae. Abrantie de say, ne wo sami yare no. Enna de wo fra kuma wudu no. Wono de wantumi afra ohwe sesia no. And the radio fire so sadi are. Amen. Nani anyita sembi. Kete no abrante no fire no. Eye den na Judafo no ehu se e abrante no. Eto da Nyankopon de wo kwa ho kire mu a na wo de wo kete dada no aya danse. Amen. Wo de wo ho kire no. He, sister yi obetu kwan. Obekwa abrochire. Afa de na grofo de ne pass and I describe no. Esa se wo dia danse. Amen. Yesu epese Abrantie ne kete no a 38 years no kwa chere fiefo. Kasa wo Yesu tirimu. Ade biara. Mama ho mpa ya che. E na dance e baba. Me dia dance na go chere. E wo Yesu tirimu. Papa ye wo Yesu. Ibara baba. Ishabara baba. Ori baba. Baba. Ikara baba. Ishakara baba. Ebra baba. Bobuye. Obi nya dance.
Obinya dansa. Le kabara baba. Yendere. Yendere ya baba. Yendere. Yendere. Le baba baba. Le baba baba. Isha kotolo. Yendere ya baba. Le sakapa. Yendere ya baba. Baba ni. Baba ni. Baba ni. Baba ni. Baba ni. Le baba baba. Isha kabara. In the name of Jesus. Holy Ghost. Fire. Dear say ye build say. Obi se wa ye mre. E o Kristosumu. E de no ye mre. Keteboni. Ya kana to keteboni bi so. Nti wa ye mre. Enemro ye nyina beto fom. Amen. Na Nyankopɔ ja ayadwuma. Amen. Ka se wo Yesu diri mu. Wo Yesu diri mu. Anyumre. Anyumre. Ahomachi. Ahomachi. Obi bia na wo hweye. One sorry. No yin kete. Yes no. E wo Yesu diri mo. You wonu masem no. E nyame anu masem. Sesia wo Yesu diri mo. Ye ka sha wo se yare firi bedia so ahokyere firi bedia so gopa ye wo Yesu diri mo. Le shaka pa. Ye baba. Ye shaka pa. Ye baba. Ye manda da. Ye kabara baba. Ye shaboria. Le kabara. Ye kabara. Ye kabara. Ye shakabara. Ye kabara. Ye ndoria baba. Le kabara. Ye mama. Le kabara. Le kabo. Ye ndoria. Le sokapa. Ye ndoria. In the name of Jesus. I get 3 minutes. Bible say, "Samu kona mo ka sampa no a, baby abeje mo mo nhyira fi ho. Mo nhyira asase no. Sanya Kumawu TV. Ana Nyankopɔn so Samdako so de daya. Ekebeye den na ehita se mo di party. Ka se wo Yesu diri mo. Tumi biara. Ma woni mre o. Efisa asem bia wo ka bia gedi akiri. Tumi biara. Ebe sole. Etia station. Wo Yesu diri mo. Ya bompa ya. Sa tumi. Ya brena se. Bompa ya wo Yesu diri mo. Le shakabra. Le sokaba. Ya bompa yo. Radu aduma ba. Onipa oba wo no. Etumi side da. Eda nyimre. Wo Yesu diri mo. Aduma we. Tumi biara. Araba no homo so. Ya brena se. Ya sign off. Yes, Sunday too. In the name of Jesus. Bozama. Hallelujah. Amen. The day so ya repeat. Nanso 3 hours yi, minim so ye Isra. Yes, said you be na say na we Isra. All night session every Friday, live. Uko Facebook Samdako TV, our live. Facebook messages are a wohono. Mujina ya bomba ya mama messages ni na wa ha. Me say the bia recommended sa all night yima umia. Fridays nko ha. Ni e monpai. Ye de rade ase. Ebenezer be bi odi abedu ye fedodo. Enye ya ho odene ni etumi. Eye rade na aye. Enu ti followers of Christ Prayer Ministry International. Ye na rade ho yimo bo edi dwade ebra o. Ebra na som say ye sorry na program for so to aso. Enu ti rade ayade. Won so why ade say o send message. Why ade say o ne bo mpaye. Ye kira kwan wo esre so Kumasi Ophelia Junction. Wo de odu Kumasi a wo so esre so car. Wo fro car no pe ka che driver say wo be si Ophelia Junction filling station bi wo ho. Abronsa bi wo ho be wo se ba na ne bo ho. Bo modie na bra. Na ye wo de nsa bi aye. So ba ya so ye ho a wo be hu nyame ani munyam. Na nka ye nka ho. Na so urade na afre ye. Wa afre ye no so adwuma so ye be ye. Enti so wo ba wo so be nya dance ye. Ye de dwumade ni na esi ha. Ni ada ye mbani fo e beto mo studio sax. Kai wachi on the chinchim camera no mai. Obra no ho asese. Enkoye cross ye koye. Na watoto ni ma na ye kama. Ana ye ni aba bi so she MCR ho. Ono so na dane fidie ni nyina kama. Samdakus adwubawura CEO nyame hirawo. Ye ka cho bibia se dasane 12 na e wa fidie so. Na bia wote menka no. Because you say bye bye.